my sign Emma Munina Moshi be mo song for an KUSI or Bodo Mensa Brampa and then Nenso Yankopana Dom Yaminu Moshia a one and KUSI media so. Said ye any da and Mimin Danicosia de Bian ye media what in the incamishe here the Ebrewo. And Nenso ye betwaso and the Yamin day. Me no sense in could be near the Jumediano at the Abreu and one and KUSI media. Sunti, baby I will be a no. Chimbe me ana tonkra emo ofoforo na omekan ye ho na me no mienu nyina no yenken kan enwoma ya wato ne din batakari adoso ye dru eye kratafa ye toso aduonum na wotwe twa mu no ye nyina ye huni ne siye se yenka bi nhye na to yire nkyem ati se siye wo nhia sememu emma o abusua baako ehwere wo ma maako miensa na ye awerehosem kase pa se ejatimi ato wodan mu mankwada maako miensa mu a etimi ahye abomu asem ne be ya awerehosem kase wo nhia sememu ho na empani ese asem kase bi e ba franka ensiso asem we die nanka bi ananka woni mu a anko ohun die obeye denso we nhunu nti asem no ifiri wawra we omanma ye ba beto akenkan ne so na yahwe nia isiye echiri brenkoda imiensa ehye dwerebe ye duru kratafa aduonum se de medican aka no na semti a wode atoso ne se ensuase din ahyeta ensuase din ahyeta eyeden na sisi de ensuase din etimi ahyeta sa we omanma ye sane ye bedie akenkan ne bebrew no me ka wo se enwuma bi adaworoma ene waso yimu a ye de sa adwuma de ye de bro memenda ene kwasi ada bia me ka wo se NK Executive Barbers eye adwumakuo baako a oyi tiri eye mpaboa nti enei se wo pe ba bia oboyi uti ama ho aye fe pa de a sa ye fro na wokọ dwabo bi a wokọ ase na opese ye uti ema ho ye fe no na wo de wani ekere ye NK Executive Barbers e won krabata baako Ghana ene won krabata baako nso wo Nigeria memo ma menchiro won krabata e wo Ghana no Ghana de no e wo Pechi number 2 eye Kumasi Ashanti region Ghana e ho e na wo hwe ye NK Executive Barbers a obehu wo mo obetimi afre wo number no esi +233 243 837121 +233 243 837121 Nigeria nso won krabata baako wo ho eno no e wo eye Nigeria one state yeah friends Cross River State e ho na NK Executive Barbers won krabata baako e wo ahinkro kalabemu e ho na wo de wani tra odefo e mo bi e fa de 3 ye modie wo de beboa wo empaboa design bia nso a wo pe no de nyina na ye be ye de ama dodo from AC +234 7037 604979 +234 7037 604979 ofra NK Executive Barbers ebejoso ye hume sonkotie ya abo afon krato ne ye ba ya ba be shaking kana se na afi yahwe ensuase minding shita ye no enam den so mo somfo na KUSI obodo mensa brampa enende mo hia me e mani gp sende mo be kana KUSI TV and na KUSI media emo na KUSI media e di jwede bi bro wato ne din kai behwe eyenwuma ene ye bekenkan na KUSI media a meken jwede ya to ne din ka mehwe ya ye de bro no ye de bro memenda ene kwasi ada bia eyen na KUSI media ene bi side media wato ne din kai mehwe be de ebrewo me de bro memenda ene kwasi ada bia memenda eyenwumre no so ekosi no so pebu kwasi ada eyenwumre no so ekosi no so pebu e won na KUSI media so na KUSI media on YouTube e won na KUSI TV on Facebook what the answer be coming ho de bia memenda bia ene kwasi ada bia enwuma me no de hyase no wato ne din batakari adoso eyenwuma na me no me no nyina no ye be sin konwa ne akenkan na de so hye ne so ne se ye de be live e wo na KUSI TV on Facebook na KUSI media on YouTube coming home now be yen shira bra yen nyina ye bom ne akenkan nwuma wato ne din say batakari adoso. Have you heard about NK Executive Barbers, the latest barbing salon in town, where all kinds of hair services are rendered with professional hands? You can locate us in Ghana at Pechi number 2, just at the junction to the main Pechi town, Ghana, Ashanti region. You can also locate us in Nigeria at number 14 Efang at Mpa, State Housing off Marian Road, Calabar, Cross River State.
We also make customized shoes and palm sandals. You can reach us on +234 703 760 4979 or +233 24 383 7121. Hi, my name is Mimi. I've been head of KUSI TV before, and what we do, in case you haven't, this is what we do. Skits and film production, video coverage, musical and video promotion, event management, wedding, birthday party, photography, comedy, entertainment programs, and many more. You can follow us on our YouTube channel and Facebook page on KUSI TV. And please, do not forget to subscribe and share our videos. Thank you. Bye. KUSI TV, we bring to you the best news and programs coverage, event management, movie production, music and advert video production, photography, and lots more. Contact us on 0703 760 4979 or 0814 264 1314. Send us an email at nanakusitv@gmail.com. KUSI TV, 100% online. You can get us on YouTube, Facebook, Instagram, and Twitter on KUSI TV, NKTV. Yeah, my sign eba munyina mo hihia bio na msan ma mo akwa ba bio eba dwumadi a watne din ka me hwe ya me de brew na KUSI media so afi twebere na eba emi fa wakonwa tena so ba bia wo bia no na yemom yenkenkan enuma no se de medikin aka no ye wo kratafa aduonum ene nti ye hya ase de free eye kratafa aduonum na semti a wode ato so ne se ensuase din ahyeta ensuase din ahyeta wie omanma ene ma me hya kenkan no ase ewiase mu adeboni bia no ebesi no na ede papa ketewa bia bata ho na ma enipa ensu ana eni areho enwu atore nchemu a eye mmofra yi ehyehye no epagya ensuase din ma ban mu nipa efrase eba hono ebehwe be bia asem no esiye ene ade wo ba no akwan a wofa so baaye ene adango bia eja obetotoye ema wo hunu se kuro no aka akiri ewo mpuntuomu dakro owohwa na ban krate panyini ya wo hwe mpotem hono mo a ede lorry besi kinkin wodi nanum asem matudwa ese aban si obesi ensubura miensa asan asi asopeti aka won ho enti waba ese obibisa dana asase a onfanye ese adwumadie no mpani ede ni kochinchini biaye miensa ema woyi biaye bia eben odifo no efie ni pe wodana nanum ase ema ase ema wonso eche no apema duro miensa ene udwan baako ekra won ekoi aban krachi ikoye no nansa chiri pepepe ene obefiri ebura ne tu ase anche kra na owieye edane ma omanfo sesei omanfo enya nsuo ya ehunhia bio se obetwa kwan tenten akwa asuo atemu biemu emrewa ene nkokora ede wokane pense won de asuata en wonim enti won pensu foforo bia enti da na wonananom ekosa bi bre won nanso eduru ba bia wosoma wo a won ko bio no nsuo na trese noma eneja ese wonom ne sara nanane ne mpanimfo ehwe ma wodi nsuo mu bia to mofra ya wo hyehye ni mu baako bia ya boaten abana brago ene amafrempoma enti so wohia wo bi na wosunsuo na obusa no a wose mefiri ana mekoboaten ana frempoma kire sɛ de asuata ebu emfunti wode edin ebesi din ahodo yi anemu afei de wobisa ana wobisa wobi a nya wose ene sɛ mekɔ ataboaten ana atafrempoma de nti a woyɛ ne saa no ene sɛ wongidie ne sɛ asuo ya ene wura fom ema wosa no ebura yi emu enom bɔhyɛ nso a aban ede ema ensuaseman ya kyerɛ efa ayasa bia ketewa ene ho no nso no anche bia na ofrase ofiti ayasa bia no ase no
obiara de na hoɔden boae ɛma ɛyɛ fɛkwa ne titiri ne odiifoɔ ɛne n'asɔre bɛyi odiifoɔ no ɛhyɛ wɔn koran sɛ nyamesom a yɛakaakan no ɛne sɛ obi bɛhwɛ ɛbɛyɛ biribi a ɛbɛboa ne man ne kuro n'abusua anaa ekuo bi a ɔdɔm da biara no wɔgyegye aduane ɛde kɔma adwumayɛfoɔ ɛno onipa a na wɔgyegye aduane eduru fie biara mu a deɛ yɛ a wɔtaa kaa ne mame bɛtɛm baako afei deɛ na ayɛ ne din obiara hu no a panin o akwadaa o na ɔno nso ɛde emirika ɛkɔ akɔpɛ bi aba sɛ woyi da na ɔman no nyinaa de kɔyɛ adwuma ɛwɔ dan yi ho no ɛto nkyɛn a na wɔtwe biara no asɔrefoɔ yi nko a ɛkɔboa mpere no enti ankyɛ koraa ɛne owie dan no ɛne faako a adwumayɛfoɔ ebi ne mu ɛbɛtena ɛno esie ɛda wo bi ano no wɔto nsa frɛ ɔman no mu nnipa bebree ekuro no mu nnipa a wɔwɔ akyirɛkyirɛ ne bɛnkyɛn nyinaa bɛhyɛ nsuase ma ɛma ɛyɛ akɔnnɔ bra obie ɛdan no ano no aban mu mpanimfoɔ yɛ a wɔbaeɛ no ɛde afutuo ɛma wɔman no sɛ wɔnka wɔn ho mmom ɛntu wɔman no mpɔn asɛm a kɔmisa yɛ a wɔbaeɛ no ɛkaeɛ no bi ɛnie nananom me nuanom mmaa ne mmarima nom ɛnnɛ ɛyɛ me anigye pii sɛ moato nsa afrɛ me sɛ yɛn nyinaa yɛmfa wɔdɔ ne anigyeɛ ɛmfa mmue wɔ dan yɛ a yɛn nyinaa boa asi no ano adeɛ baako a maporɔbɔ yi mu no mɛhunu ɛwɔ mansin yi mu ɛne sɛ ahensɛm ɛhomansotwe abu so dodo yɛn nyinaa nim sɛ ahensɛm pɛsɛmenkumnya ɛmim ahantan ɛne patapaa ɛde ɔmansɛyɛ ba nanso nkabɔ mu baako yɛ ayɛmiyɛ ɛne ahobraseɛ ɛma ɔman gyina obi ɛna ɔka n'asɛm sɛ kɔnkɔnsafoɔ man ɛnsɔre da n'ɛtɔ ape daa nyinaa nanso tenenee man gyina hɔ daa anyamesɛm no ka sɛ tenenee ɛma wɔ man so na nkurɔfoɔ ahohora ɛne bɔne mpɛn pii sɛ kuro anaa wɔman bi ɛnni sukuu ayasabea ɛne nea ɛkeka ho a emu nipa anaa emu mpanimfoɔ binom ɛmfa nyɛ wɔ ahiasɛm ɛne nkɔmmɔdie koraa ɔka sɛ yɛn deɛ yɛnyinyini yɛn berɛ twam na kakakraa bi na kyerɛ sɛ yɛkɔ yɛn nsɛm nkyire mmeranteɛ binom nso ɛka sɛ sukuu ho asɛm ɛnyɛ yɛ asɛm ɛfiri sɛ yɛni mma yɛ a wɔkɔ sukuu yɛyɛ mpanimfoɔ dea ɛwom obiara nim nneɛma a mabobɔ din mu biara ho mfasoɔ na obiara nso ɛhwehwɛ sɛ obɛnya nneɛma yi mu biara deɛ nanso ɛnyɛ nnipa nyinaa na wɔpɛ sɛ wɔde wɔn ahoɔden ɛboa ɛma wɔnya ɛkaa wɔn ko a anka wɔbɛda bɛnyane no na nneɛma ahodoɔ yi mu ɛfiri soro aba abɛduru ne kurom saa nnipa yi ɛyɛ anihafoɔ nko a na wɔnyɛ ɔman mapa sɛ nneɛma bi ho hia kuro anaa wɔman bi emufoɔ a mpɛn pii no kuroma anaa wɔman kuro no mufoɔ ahyia ɛma wɔdwene ho wɔhyia susu sɛnea ɔbɛyɛ na wɔbɛnya nea ɛho hia wɔn ɛno ma ebi nso atumi aba wɔn kuro mu ebinom wɔ hɔ a wɔkasa bebree ɛwɔ nhyiamu no mu wɔano kasa nkoa na wɔtumi ɛde boa afoforɔ ɛnyɛ wɔn nneɛma ɛne wɔn abrabɔ anaa wɔn nneyɛe no wɔ abrabɔ wɔde wɔn ano ka na wɔn nsa deɛ wɔde hyɛ wɔn dɛmire fa mu ebie ɔmanfoɔ nyinaa nim sɛ wɔtumi ɛfa pasafo adwuma so ɛnyɛ sukuu adan agoprama ayasabea nsubura agyananbea ɛde ma wɔn kuro nanso eduru nnwuma yi ɛyɛ so a ɔmanfoɔ binom ɛde nsɛm yi wɔn ho ano ɔkyena deɛ menya ho me nso obi asrɛ me sɛ menkɔgya no baabi ɛne ade ebi ne mpo bisa sɛ
na yenso adwuma enya aban adwuma ena mo pesa agya mo de be hye yenko mu ma yeye nti aban nti benye ye to emfa nye sa adwuma yi eni pa foforo bi nso ewo kromu ana wo man bia mu a won pese wo de wan ho den eye bribia de boa won fefo wo sika nanso won pese wo yi bi e de ye kwasafo adwuma ebia wo ye pepe ne ncheche nko a so wo here ana aban ejiji tuo bi e de adidwuma wo ka basam tuo nsem enko a kurobeni na ade achia ade esen akadan ko a ene wode atimu so sa nipa yi nso etumi eye oman bapa debida wie oman ba sede daye ekoson ya ni petri isi asman ade sere ene esun ya wosun se impuntu abo won sede jonso abo akokọ no enam nkwada yi wo so nti amasese nsu asman den ya hyeta aban atimi aba ba ye womboa amenne woye wotu subra ama wobua no fefefe asɛm a ɛyɛ aban krachi panyini komisa ya wofra ban mu baaye wode ato wadi mu no wo man yi be som ebekwa akɔwie won sɛn edin ban kora ɛna wode ɛbeto ɛyɛ asopeti ɛne ayasabia ɛne ejapade a sese aban abɛyɛ ɛde ama nsuaseman yɛmfa osi ha ɛkyena yɛ kwasiada ne nyina bɛsan behia bio ne aba bɛtoa kenkan no so ne ahwɛ komisa ne nsɛm no a wode atu dwa no na no siye no nananom no ɔmanfo wɔ nsuaseman mu nso agye asɛm no sɛn nyankopɔn yɛ adom a ɛkyena ne nyina bɛsan ba behia mo somfo na nakusi ɔbɔdo mensan brampa ɛna bɛsom wɔ ɛwɔ na nakusi media so makrao bye bye mo somfo na nakusi ɔbɔdo mensan brampa ɛna ndɛ mo hyia me ɛma ni gp sɛndɛ mo abɛka na nakusi TV and na nakusi media ɛho na nakusi media ɛde dwumadie bi brɛ wato ne din kai behwɛ ɛyɛ nwoma ɛne yɛbɛkenkan na nakusi media a mekan dwumadie a yɛato ne din ka mehwɛ ya yɛde brɛ wɔ no yɛde brɛ memenda ɛne kwasiada bia ɛyɛ na nakusi media ɛna mede saa dwumadie a wato ne din kai mehwɛ mede ɛbrɛ wɔ mede brɛ memenda ɛne kwasiada bia memenda ɛyɛ nwumere no nso ɛkɔsi no nso pɛ mu kwasiada ɛyɛ nwumere no nso ɛkɔsi no nso pɛ mu ɛwɔ na nakusi media so na nakusi media on YouTube ɛwɔ na nakusi TV on Facebook wodi ane sɛ ɔbɛka me ho da bia memenda bia ɛne kwasiada bia ɛnwoma me ne wode hyɛ aseɛ no wato ne din batakari adɔso ɛyɛ nwoma na me no mmienu nyinaa no yɛbɛsi nkonnwa ne yɛkenkan na deɛ sɛ ɔhyɛ ne so ne sɛ yɛde bɛbrɛ live ɛwɔ na nakusi TV on Facebook na nakusi media on YouTube kame ho na wobɛyɛ nhyira bra yɛn nyinaa yɛbom ne yɛkenkan nwoma wato ne din sɛ batakari adɔso. Have you heard about NK Executive Barbers, the latest barbing salon in town, where all kinds of hair services are rendered with professional hands? You can locate us in Ghana at Pechi number 2, just at the junction to the main Pechi town, Ghana, Ashanti region. You can also locate us in Nigeria at number 14 Efang at Mpa, State Housing off Marian Road, Calabar, Cross River State. We also make customized shoes and palm sandals. You can reach us on +234 703 760 4979 or +233 24 383 7121. Hi, my name is Mimi. I'll be head of Nana KUSI TV before and what we do. In case you haven't, this is what we do. Skits and film production, video coverage, musical and video promotion, event management, wedding, birthday party, photography, comedy, entertainment programs, and many more. You can follow us on our YouTube channel and Facebook page on Nana KUSI TV. And please, do not forget to subscribe and share our videos. Thank you. Bye. Nana KUSI TV, we bring to you the best news and programs coverage, event management, movie production, music and advert video production, photography, and lots more. Contact us on 0703 760 4979 or 0814 264 1314. Send us an email at nanakusitv@gmail.com. Nana KUSI TV,
100% online. You can get us on YouTube, Facebook, Instagram, and Twitter on Nana KUSI TV, NKTV.